Yawe Alishmanti asemai Ghana ye mu bibia tena se ye mamache na ye mama kwa abasro wonko ede eba efisem ba maso dwumadi ni offense ya bien ewo na wotwe mu Radio Universe 105.7 FM dwumadi kase free na be fa so de aba beso mu bibia otie ye bia ye wo Ghana suapon kese a ewo Lagos no nti ye studios ha live University of Ghana campus ne dwumadi fi ereba aba beso mu meeting ede awo ya tema na metene mu ahye tawtaw no ede amama sanche am ye japa obenfu kofi ejekum andi Asante Ochire Erebo Chidom se producer abebafo ayekra do wangatena se yebema kwan na wada wo ho adi na afe ye de dwumadi no ahyehye so meja no mamu nyina ache e mama kwa aba ya kudonto na ohunam onyabia ganya ha Derek wa ha ofa kwamna jima wa ha ejeje wa ha sara nso na Samson Boama ye ne ne ofi ho ne nso wa ye hwe kwan se wo kan so ebeba aba be kan ye ho na bra nko motwetwe ne rekoso no ye bekọ so manya bia ya wore ya mane ede akwakoja ye mpapa onyamfo Chremantie jakwa wanya ne baabi kọ na ndi Asante Ochire mu gine mu wo ani nti ye bekọ na ne ye rekoso wo no won atwa ehunfo ni ede amayen yemfa kidnapping Maya wofa wonum emfiase nera kra de bedegwa se takwa ene ne mpotem ho baabi na berema bia wanya mfirihia bi esom onen obe office ku bible wuro ni suku atare kra na eje se oba sesi a ena wo ye ya won ehunu nera woko hui no na emu eda bia bi a wo se wofre wo se monkey baabi a eya na saamo ya no ewo ye nwure ma se po bi mu kakra won wo ho a wo tire mu ne sa na etenen ena woko hui se oda ho na ma na eboni na memitie no not se wo hwa brant na ne ho sisi kakra wo ehu se ne ho na makwa adu won etwa zutum se ono obi apreso wo atoy mantem ho na ne mpotem nso no mmia wa police fo kire se baasan ena ne won akire won asie a ye hu won so omanfo no binom kra kire se mofra no eye beson na ebinom buefu a wosusu se adwuma nkese sa police fo eye no wontumi nye ye wo kasa asem no nso obi nso kire se o da bi o na enei no won efa nipa no mu no se ne won adwuma no akono boni fe no sophisticated nei na abefu nimdi ahuru nyina ba be kan nti enhyada na fem sa na Ghana fo binum kire se enhyada na fem enye won asem enti ena wo police ni obi ye do chenkani eni nti ode hyen no kopema na adwuma wasua so obeye ni nti wo ye police ni a won ama won tete nti sembi sa aba etasa police fo etumi so wa no ebinum nso ekire se mmea wa no won agya no binum ebinum atuatua sika na efa ahe na ekwae no won enhia nipa no mini wuni efa mobile money so mobile number ene ekwae ye wo sa nnumeku no nso wo manyi mu ntie no wo Vodafone Airtel wo nyina nei no wo de sika mana aba obetumi de sika mana obi e de afa wo hama no so won so won chefe wo mu ne den ne ye tete ne se won hyada mu ya police for papa wo kọ na se wo information bi number ye den kra na o din ben wo de register share transactions ahodo akọ se wo tumi nya statement me ye bi ato me da me na me ma me sika Vertigo money ekoye ense bebre me call office on ma wo print statement ne ma me e ma me hu se ma me sika wa yi wo sa abri mu ni sika me ditu mu brese senya wo nya bank statement e se wo de ma no sara nso e na nka ye for telecommunications companies ne honom na ye hia sa information e se wo de ma wo de rema na okwa ben so kwa ne ye fa so register sim e wo man yi mu ene no to sim na anka hye ya National Communications Authority ene na apanfo e de aba ne se wo de wo ID card be ko na wo nga register akire se asemesi ni obentin ne na ete den utọ sim card ne nde wo de obi ID card e na register ma wo na wo de akọ nti asem ne beba no kra na ba hwem no na oni no number na ode age mobile money no kra na enye ne dia eye hi na adwuma ene so behwe e na krom ha o manyi mo bi atiatia mra so ebu mra de fa so ewiase a na yen ankasa yen ayen aboye ba be kire yen ede awi wo fa jema me fiase mfamfi so simenum e wo sanse ni yo mama das na lo que me decía que nos and guides and titina this is officer wadenta housing down